say amen. Amen. After we have come for and I'm so that the radiant that's what I'm supposed to do. I'm saying that you are not fast. Mania, you are not Father's with I say the people who say and come on. I am the radiant saying him when why am I here? You want to fast. So we say okay, so we share social media, so we share TV, so we feel and he come on your radiant. Why am I here? Namo Mayemo Enanadi Manini Osu Yamani Dinswa Oneme Afo Eradineka Eti wo krokro ya mi fe
everybody, comfort nyame onchira obi na onye okese so de afro akọ odumani mwanenim ebre mu de yema atiefo ni ahwefo nyina akọ aba e de ba ye programming so ye CEDAR hour na ebre aduru se yetie nyame asem Bible say nyame ankwati na asem anye bibibiara oyeye na asem no ehire wosurum no so na sum no antimi ani so wose na asem no yeye na ase kanea na yeye kwan so ehan enti ebre aduru se nyame asem ebeba eni de manyi wafidie no emfiri ha tami chuku na etnase na nyame akwa wasiesie no sonko na wonam no so enam enkyekere sei so amanipa bebre edi adanse no ewo fiduam ha senne dai wonam na asam so ebema ehan ato wadwuma no so ehan ato fie ehan ato usikasem no so enti ebremo yabekọ ya papa nchen nyame difo a wasiesie no edi ama yabema ya papa akwaba bishop yama akwaba Joso osafo Bishop Oma atiefo nyina aya asutie etie o na ene mid week na nyama kosen nyame nadom bibibia ekọ kama na on pipe wa dani den nyina obo man na mpanyimfo moboy chidom so moko mu nyuma so ne na otwi kosa aba frɛ busua ne nyuma mu nyina no so kosen yamfa sa kwenya so na MC yard azuka man onne na pamfo so nyame nhira mosemo chinchima fidie na amaye sa so na kan David on so ne o team no nyina ya mamo nyina ajo nyame nhira mosemo chinchima fidie na amaye na yaso ya yanya sa kwenya na ya ne nyame ma eche nyame asema ye bompa and na midweek mama fa sa kwenya so na menchia SOMPA TV ahwefo nyina me mamu nyina ajo sa so na SOMPA radio tiefo nyina me shiramu pi nyankopon shiramu semre bi amosai momre ene mo adaje sai ye basida awai so a mo ne ye esom sanya po ka kire koroto asafo no se muntintim na mu hihim koso wo suma adwuma yi mu na se yenim se ye bere renya kwa se wo sai umre sabrobu awada anso se meni SEDAR awafo am chenyame asema amompa ya anya di ameda nyankopon onhira na ya ma omosusu amowo Facebook no ni YouTube no nyira so ya mamu nyira akwaba
na eneden so ano ba ye hye me wo se line no so aye hye kwasem sabre dia ye sida awa na ye de bre wo ye nya bedu pese ensama ye de bre ne se ehifa ena ye gya no mo nyankopon eno wo na boso mi bia no ye fa nsemfo baako na ya bobo ho e de ato twerɛsɛm no ho na ya de ato ya brabo ho na ye bisa ye ho se so etisen mpepi me ba fidie so amema wani ba ho so se yebre so yentimi ni yebre so aba yebre so yentimi nyine nchabiom aso nyankopon hye ye bose yenkwa na na ode amaye no osofo Psalm 90 verse 10 o se adioso enti se wanya 70 pono wu a eye premature SOMPA FM. Identity na be 100 years, 110, 90 years, 80 years. Ekuta apomoden na nipa so ewu tentem. Also for you the whole sem yenu ma gidifo a omo tu kwan se omo kọ na sebi omo kọ akoye den akoye osumo adwuma omo kọ asori program omo baka krananana nkra kwan so anipa be dunsia ewrade form kra anya den ensi eno ntini ya ba ya ka tro se yemo ya sori yemo mpaye na bronsam asori dia na bronsam ya Job chapter 1, Job chapter 2. Osinya memma ekohia ye no. Bronsam so ba ho. Na onyankopon bisa bronsam se. Obeye dan wa ha. And then first question. Kwa a second question onyankopon bisa Job bronsam ne se. Wa dwere makwa Job nso ho. Na chese na na odwene obi ho. Odwene azuka ho. Abo for that defa. And an empire boniti anya dan anya juma ena wo so oba wo so if say ya basida hawa sana zuka na nkasa chief technician say no se bomb fire wa hara no ohenya mi shira enti wa dwuna obi ho o se wa say ya dwene makoa Job so ho no wa Job ne tene eto da ti say semesi say ya eto da o te de nipa bi kirechire mu enye ni boye ni nko na asem to no nabi otene ni so asem to no Job nyankopon di ni wada se otene na odimu o say Bible o use the word he is upright just say e think kaye bi kura nya den eni no nyankopon na di Job wada se aso ya hwe senior bronsam se strike Job just 24 hours Job say me kwa akoda no na me yo defo ade chi ye na madani hie ni Job ade nyina Job wo bi efrenensa osofo yi mabekan ama ahwefo na tiefo ani ti na ye ba yes oye gidi ni wi a ensan obot ni ya brabo wi a ensan onye sika wi a ensan wo ya japade ahodo a ensan obeye kristoni na osakira bot ni ya brabo wi a ensan yesu say ye mompaye na yankode be so ye mompaye na ya anyira yes yentie de Job kan Job 27:19 was okoda no na oyodefo enso ona so nya sabio obebie na ni na oni hobio na oni hobio just one night 24 hours and now wo hwem ya wotie me o kire na bosomi a ye friend say July no abawie efidie be na omo san hyehye e wo bosomi a your friend say August nimu say ya wo say ya oba and any past 16 e bi twadwo abusua bi obu ane se bofo de wire investment wo no ho onim se ono no ba be page abusua ono no okro enti oso otreni ni mom na man ye den edos enti sabre de mepase fawo no na fra wadanfo bi fra wo ba bi fra onua bi ka che se sida awadon no nie nyame somfo no nyame somafo no nyame toto beto no wabe pie mu one na pamfo ne na sofo ne na so de panyimfo aba de sida awa na brewo se nyame manti na waba fidie so se ne be ya de nyame aka fa ho no ni nyina bebem na obonefo no nyuma no so etimi aseye emfa ho
baby bi enduro mo bebre mo amofo na mo ti adanse pia ye bo na fidie so bibi bi eni ho aseye wona wo tie so mo di adanse na mo hawo no na te se wo de na aso otie enkyerɛkyerɛ se ya ɛna otie manu mu asɛm no gina so de bompai bedi ka kyerɛ mo sɛ ewie ye bremo ye generation ye bompai pi aso nyame asɛm no sɔfo ani hobio osofo kai tete esu no ye koseku osofo ye drive fast no enkodam panyimfo ni nwam timi ni di yes ye ko drivers workshop osofo praise wo fa di mu onyame nhiro mo wo baby o na wo kodo ehon workshop no osofo from anopa ko bra nwum ye breki no kwadu tia ba ko ne ye de be ma na osofo nim no ko didi wo baby a ye pamo Africa panase na otinya menka tinya menka empanyimfo a omoboa so Kristo sumu nyamitum ene nyamitum ifri nyame asole mu ye hwa se yesi ye Kristo fo no die na ma ye Kristo Yesu Kristo ba ye no obeka nkwagesem oka nkwagesem wi a ni tumi no ededi so obi oyare no osane yade obi susu abronsa afa na nomum no osane no ente na asofo de ne yeye e wase sabre na bronsa mo senyamema e wase asofo nsore ene ntina awrade asoma me SOMPA TV so se me ne ahwefo ne etiefo ye awrade aka fa ho bebem na obonefo no nwuma no ebe sei bosumi ni nyina o kire ne yedi tima topic I fire say abomination before God no ebe wiye say echiwade a ye na awrade anima awrade say otan ochiri eno na ye nananom no ye gyanmu pi aya edi musuo edi ohawo abeda ebusua bi osofo esikafo nyina na ewu asalo adenti na ebusua no omo pege nyina esa ebusua bi hweme ebusua bi tiem ebusua na sehye ebusua bi so hweme ebusua no tiem osofo enya se ebusua no mpebere omo ye adwuma den asosofo bia no otimi di ne bere so aba owura ebusua bi bo ho se ahoofafo ni aso aware sem nyenyenyen ebusua bu okura na uwa o fa no mo ni omo di kan no so omo bia no wawu a wanya bema na oba ma na di ne kuna ya dia edi ebusua mi nya eno na bosome ye ka ho asem se Bible say ye chiwade e bomanya e wo hawa e ba wo so na o hawo na ba dia na sese ye amane na ba dia na sese ye eno ne asem ye hinta asem na me pese me ne nyame maye den e che no o hawo no wa betom ebusua no wa betom wo ye den ya wa betom na no Laban ka kire ne mama Lia ne Rahel say ye krom hade ye hade ye nya ne sao ye nya ne sabi koso wo abusuam se abusua we mu ye ni ye wom abusua we unya sika untimi ni yare bone e baba bebo obi pibe peja kosoro medical doctor de wo betu aduro so na wa transfer akọ why dietitian into sika nyina wo yemba o ka eche na echere aduane osofo awe wo sebo wa branya wo sika wie no the all show no dietitian ko ka echere che no oro na o kire osebo de no ye twam miensa osofo no na odie bo no na so amani biom enti wo ya first obedi aduane a wo person de ne peche obedi de peche untimi ni good ade saade no wo fi ho e wo abusua no mu eno na wura fi ho a ya ba se ene ma wani mra ho so na sore na Bible say oje tumu a ebe ya adwuma wan preso so a enya adwuma ene so na me fa sa akonya so mo a efre da duada e brada kosi okuada nwema mu aye den osofo bi ko nwuma mu no yese na wo mpabere wa koji loan osofo wa bi adwuma so no okwa adwuma no ugu osofo ni sika no de awure mu no e bi de dollars so osofo $6 ya hwe se na dollars on ba
ekwa atwe wo man Ghana mu na wokuta sika kro pese $600 kra to da wunya bi na nipa ti ma bomode akofa nuama ewo bi cross obi man so containers wo abeyi nuama no nyina na eseye ne sika na ehye anso be ko abusuan mu saa na edidi ni wofa no mu nyina saa na edidi o papa saa na edidi o maame saa de na ono so na mu no eno no yese sore yes na ebia na yemfomso bia omo aye eno na de ohaw aba won so enne me pesa me ka chi obi se onyamo frɛ na oje wo so yes nipa bi ko ohaw ni amane mu chewo aso mo frɛ Awurade no Awurade ji won so edu ba bi ye sere nipa bi chewo ye tu nipa bi din na wontie de obofo no ka kire according to Luke chapter 1 from verse 26 obofo no wo heaven no oba saase so ba ye adwuma no wo hu se omo ato maame na your friend say Elizabeth no matu ni di no mo friend no Elizabeth bi omo friend no Ogboni o se Mary a wabusuani na omo friend no Ogboni no de wanyini no a wapewo acha onya no we ni ne bosome a etoso nsia wa wo hwame a wotie me bosome we ba ya obosome amen bosome a ebe wura mu ba ya obosome amen ana nwumre ba ya wa nwumre amen obi wasu sa esu no ebe wiye wo oh amen wa wo hwame a wotie me ne wa wasu sa esu no ba wiye amen esu no ba wiye so obi hwame obi tie me te no me hu ni mu se ni su no ebe na wiye amen hallelujah amen ya ba fidie so ya ka cho se nyame betimi ayeden aye se ni din ne de ben aye biafo hallelujah yesom nyame a oyeti asefo nyame de maye hu Kristo asafo no eye ni tumi na yare sa tumi na oje tumi enti emra ye be kata nyame ahoodenie ni tumi so pe na Kristo som na ye bre Kristo som ase enoti ne ba ye ka cho so nyame a oye adwuma tete bere mu no ye bre so oda so ye Abraham ne Isaac ne Jacob nyame dada na ono na na nwumere ye ba be boni se molem ya mama mo Facebook na kwaba inshira ba nyame inshira na ojana so ezinabu ene jana so Janet bene wa jana so Alice amwaten me ya mama nya kwaba ya mama kwaba mama kwaba na ya waje enso wo so frishia antwa ewo so sanso na yawo enso ewo so akwasi asiedu Owen Michael ono so wo so Zinabu wo so Mary Sam ewo so Alex Blessing ewo so Marilyn ayeyin so ewo so mon share link no na mo fa mo comments mba na nebe anobede sofo set so na Jesiwa Charity Abrakwa Prince Adabawani Constance Ejei Nancy Efree Suzy Foku Comfort Ejei Priscilla Abwaje ya Joyce Gloria Sisofe Benjamin Kusi ya mamunyina akwaba sanso na obofo Rich enso woso na mi Eunice enso ewoso na Joseph Kranche ononso Patience aje Frimpon ononso ewoso nyame shira na say de be anabi o twere asem no amaya yanko Luke chapter 18 ene yem Bible da senin ya ba say bie lines na tum enti samle de over documents bia fatu TV nanim na pensuo siso also for Friday eye 1st August me ma general direction ewo fidikasi so be ho dance e beba omo frɛ kasa nioma mo aye den obo wo se nioma asai me ma general direction eye Friday eye 1st August ye be pa me ka ho asem ye be ho dance e beba amen baby owo bia so wa buruchiro wo Ghana e be bon pa ye guso e be dey be see amen also for you come from verse 35 to 43 Lucas eba pa ti du mo twichiche mo dua senu nkosi aduanan miensa o se na eba se oben Yeriko no na onifra ni bete kwanchen esrade na wote se nkrofoko bi etwam no bisase na okakire no se Yesu Nazareth ni na otwam na otia mu se Yesu David ba home mobo na wona wodi kan no kan anim se omwa na no nanso okoso tia mu denden se David ba home mobo na Yesu gina hwe se onfa no mle no na obene no no bisa no se edien na opese me yeme ma wo na oka se Awurade ma me hunu ade
na Yesu se no se hunade ogidi agyew na mumu wa ohunade na odi na chi ede na onyamma onyankopon na oman no nyina hunu ye no ode ayeye ema onyankopon. Hallelujah. Amen. Osofwe obi na nifra kana se nifra no se ono ne bone ena de bre no ana se na busuani bi ena akoye achiwade wa awurade anim aye de ohaw do bre no anso wa ma ohaw no anya dan anka na anhye oso ote senia yebo Yesu din ena nwumre ye de Yesu aba ofie ho ye de Yesu aba odam ho ye de Yesu aba wa dwumadu bo no Bible say nani ba na hoso ena otie mo se sa David ba no ena Yesu na ye boni die na nwumre no otie ni pa o Yes. me osro tie me enti me hia ope na maka cho se kawakoma to yem etoda ye de amanfo omo poro omo doctors ade kre won se ne yem ade nyina sei Ewurade a me som no metime frɛ Ewurade se Ewurade kai ni pa Ewurade te me ka kaguma sum se we ne ho beto no ensi bebre etoda na sori ma esu metime ka cho se just 1 week ensi mesi ne ho beto no metime ka che ni pa on go back to hospital no san ko twa scan obeko na ayeyi die na me pesa me ka kire o Yesu oye Nazareth ni no ade asɛ no eno faye ni yi o si ni freni no ohun se ba bi eduru die ohia Ewurade me no na ka se ohia Ewurade ewo aware sem no mo ewo yade no mo ewo adwuma sem no mo ewo abusu sem no mo ewo akwantu sem no mo ewo daye basa no ohia Ewurade ewo no me asefo no mo sa abusu akontotwe no ohia Ewurade Bible say o se David ba the son of David have mercy on me and na dia na me pesa me ka kire wo se wo ba fra Ewurade bre ti say mu a Ewurade be je wo so amen wo ye chiwade e bo man amanya mebufu aba wo so wo ye chiwade a e wo Ewurade ni ma Ewurade se menya Bible says se unu ho akwampapa na wo san bra ne nkyenya o se oye no kwafo ne trinini se ode wo fom so nyina be chew na so obetew ho afri niama anya dai enti wo sham enkachi wate enkachi amen eno fra Ewurade a obeje wo so amen o se nipa ene wo sham ya utie me ensem ba akopɛ na Peter ebisa oman no ni nipa o ka kire ahwefo ne atiefo ne se e wo se yetie Ewurade ana se yetie nipa hwe ho no o se ni freni nipa ye den e ka ne hye nipa tia ne se ka wanu tum ene nipa nti se onti me mompa e biom nipa nti se onti me fa Bible e kwa so le biom ene mo bebre asori be na oko ese wasori ko nyina otifie se ni pasro se onyina ache wa wawadu mu onyina ache wa wawo mu enye tomatoes na ya ton wo dwem na wakoko ka kire ni pa ne se wo mere na anya dan enso ka kire no na duampo wani da so say ye twa so a Genesis chapter 18 obofo no kasa kire SEDAR say so unyankopon na wo som no no bibi Ewurade yo na ena yare sabi to fi ho amen me say ena sika bi wura wo dem amen ena oba na Ewurade sane no amen Ewurade ne sa e ka no amen ena nkugudie no ena efre no so amen ena me ba sa Ewurade otumi ade nyina Jesus ono no yema no bro nipa adwen ne nipa ti asia so hallelujah amen o se mo na nipa e ka na hye no samre mpo na o tiatia mu dendende se David ba oh Jesus Yesu hume mobo ena Yesu bisa na se die na opese me yema ena ho na asem no wo no mumu bebre Ewurade me peba Ewurade me payaresa aso di aye sun dodo o di aye nkomodie dodo o di aye ni pasem dodo ena ni pasre me ena ni pasem akwa sole ache ena makutu ya tight ache makoko mini ache ya shemede ya bomesu ya enu na nye enu na Yesu ti baby
ɔsɛ deɛ na ɔpɛ sɛ me yesu nim sɛ ɔnifrɛ ni nie anso sɛ ɔsɛ ɔnim deɛ hia wɔ maame a wɔhwɛ me papa ɔhwɛ me sikani a wɔhwɛ me wabrɛ o wahwɛ yi a yare ne de wobɛto fam obere nyina wo ni obere so aba wo hia yaresa wo hia ɔgye efie hɔ ni papa nche wo fie hɔ ɔda yɛ na wa hya se wo so no saa na edi yɛ wo wafa ɛyɛ se eduru so anso wo gye nyame asɛm so sɛ ɛnya membrɛ so tiam sɛ not my time tiam sɛ not my season mo amo Facebook ni nyina mo type sɛ not my time ɛnya wo brɛ so na saa de bɔne no bɛyɛ dɛ ebesi wo yesu de amen ɛnɛ yɛ bɔ mpa yɛ di kan kasa awurade yesu ɛnɛ yɛ midweek nonsia bɔ mprenu ebi bɔ anwummerɛ ebi abɔ ahomakye eti ebi deɛ na aba obi nonsia na abɔ me soso me nonsia no nam kwan so ba wo yesu de mo me gidi pa sɛ obi nonsia na abɔ obi de abɔ anwummerɛ no so me nonsia no deɛ bɛyɛ anɔpa wo yesu de mo ka sɛ awurade yesu wasɛm aba ɛnɛ megyina wasɛm so sɛ hume mɔbɔ hume kwaku mɔbɔ fomso bi ama busuani ayɛ akyiwadeɛ bi a ɔmo ayɛ akyiwadeɛ a me so mayɛ deɛ menim ne deɛ menim deɛ meba bi ayɛ me kunu anaasɛ me yere bi ayɛ me papa ne maame ayɛ ɛde ɔhaw ne amane aba anasɛ nam kwan so ba jantoa yesu moja no enye me empepa me mara to se ya enye ochina se ya ye wa no na bo mpa ye empire di kaya yebo yes lord oni frani no ho ni how yes ena wate yesu oye david ba no wate ne ho nsem kwasem se ni din na nipa bi boy a osofo onya ogye ma won kra enti ote se papa na atwa mu no ho se ni je ena nwumre se edumemre da se ohwe adanse no bi so ohwe bi da edumemre da ebo anopa ses wo SOMPA for TV ni to na hwe amafo mo haw na no odin che ho de no nyankopon na menum asem so madika ka je so osoro TV yes ye woni power man mo osoro ye den etire wo ebi no papa hallelujah amen enti ya jai san sem no ka de no nyankopon ka sa kire Elijah o yes Elijah ana aka me nko aka wo nko wa he o se me wo difo a o mo wa ọmọ imu a ọmọ nkoto ba yẹ wọ nyame asọfo a obu okura na ọmọ TV so ma radio so so nyame nsa hono so na ne ka ya mbepie SOMPA TV so a ka obehu sa ka nyame nsa ho so sa so ne ye won pempem ọmọ manu ma nyame tumi enti enne me no kasa se o ha no awurade betimi aye amen o ha no etu ayera amen enne ye de ye ha no obi ha nyina ye ne bawo yes me se fa ne photo to TV nanim obi ha ye friends ni kun ne yire bronsamo fan no mu obi o ha owo ho ma chechire no ndokosem
ɔsi yare we na ɔnka atwerɛ sɛm no ɔsi Amos ba Isaiah kɔhene Hezekiah nkyɛn kakyerɛ sɛ ewom sɛ ɔyare de bi ɔyare na saa yare we nofo we deɛ ɛyɛ owo yadeɛ obi hwɛ me otie me yadeɛ na ɛtɔ ɔba no so wokuro so oyere sɛ ɛyɛ owo yadeɛ ɔbɔɔso no owu pɛ adwuma no bɛgu nkwasɛm ɔbɔɔso nti na ɔte ase ofiri mu a na ɔbɛhu sɛ Yesu wuyɛ no asuafo no nyinaa ɛyɛ dɛn ɛba hwete enti ɛnɛ mpaeɛ no yɛbɔ awura bia obi wa mpaeɛ a wobɔ nyinaa yɛ ɔbɔ ama w'adwuma panyin bi sɛ nyame mmɔ ne ho ban oni hɔ na adwuma no gu a ɛnɛ boss no a yɛfrɛ manager no nyinaa gu kasa awurade Yesu ɛnɛ anwummerɛ yi onifrani no ɔka sɛ David ba bumi nifrani mɔbɔ eti ɛnɛ anwummerɛ yi mɛso me yadeɛ no mɛso me awareɛ no mɛso me adwuma sɛm no mɛso me awoɔ no mɛso me akwantuo no mɛso me document no ɛwɔ obi man so ɔhaw na ato me ɛwɔ Europe hɔ ɛwɔ Asia hɔ ɛwɔ America hɔ ɛwɔ Austria hɔ ɛwɔ Ghana ha ɛwɔ Africa ha mɛso me de ba wɔ anim mɛso me haw no nie mɛso me amane ni nie Awurade yɛma me yɛwa no nɛfa wɔ haw no brɛ Shout, I break out. I break out. Shout 3 times, I break out. I break out. I break out. I break out. One more Facebook meaning as one type of I break out. Adeɛ bi a ɔwɔ mu deɛ tete wɔ ufiri mu Awurade yi wɔ firi mu oyi wɔ firi yadeɛ mu sogya die mu adwumasɛyɛ ɛkyɛsɛnɛ da yɛ bɔne mu ɔsɔfo mpaeɛ aduru so a yɛbɔ nie na yɛbɔ wepɛ wie pa me bie line na atum ti me ne wobɔ mpaeɛ obi bi a wohwɛ me a wotie me meka Psalm 107 verse 20 obi bi a also how yɛ nifra ɛna woso wɛne ne te amen woso wɛne ne te amen wo how yɛ yadeɛ bi a wodi ni yadeɛ ni di mo jemu yadeɛ nti mo yadeɛ Awurade de ne sa account amen je wa yaresa amen je wa yaresa amen yaresa ntɔ so amen ɔje ntɔ so amen awon teme nante sɔde nante amen wa wabubu sɔde nante amen je wa yaresa amen wa odi yɛ dwumasɛm Jesus Awurade mfa de sanka wa adwuma no amen adwuma no nyane biom amen adwuma no so aba biom amen sika sɛm frɛ sika ma amen sika mmra wo fie hɔ amen sika ngura wa adwuma mu hɔ amen o Yesu demo amen wo de yɛ owuo me sane ofiri owuo mu amen Yesu de sane ofiri owuo mu amen ɔgye ntɔ wo so amen wo so daeɛ basabasa ɛna me san daeɛ no firi wo so amen twa daeɛ no mu amen Yesu de twa daeɛ no mu amen o Yesu de mo wa adeɛ bi da wa koma so ayɛ den Awurade fa ne san kan wo Yesu de mo amen na san tapo amen wọn kọ so ahyɛ link no na mpaabɔ no gu so a ɛkɔ so na mɔfa mo comments ne mmra mpa yɛ aduru so ɔsɔfo ɛnɛ yɛ midweek mehyɛ asɛm medi kanka sɛ obi wɔ ha w'adwuma no a wakɔ no a yɛntɔ ɔsɔfo ɔhwɛ sɛ ɔtɔ foɛ egu ne kam atu akɔ adwuma mu na ɔsɔfo asan aba na nsansa abɛdu bɔsɔmɛ no na nyɛ ne dwatire na ɛhyeɛ enti ɛnɛ yɛ midweek enti Monday Tuesday Wednesday na anyɛ yi a Thursday Friday Saturday ɔsɔfoɔ nyame bɛkasa yɛde efiri kyena
ekosi na otwe wie ye hye urade nsa obi so ho wa bobi bi ho mpa ya che ya hye obobi ya ka se eye July anso o kire na ye the last day nyankopon o se o ye wie ye pa nyankopon enti onyankopon o se da ko se eye na ni so se efushi apem enti o kire miracle bi beto ufie obenya text message no ye be email wo email mu no email ka se urade yesu ene ya midweek me de na aka wo na wotwe no mo e ba wo urade anim urade domme me so hu me mabo no bi me so hu me mabo no hu ni friend ni no mabo no me so hu me mabo wotwe mo mo so me awie ye mo so hu me mabo Bano mabo, Kunu mabo, Ejuma no mabo, Appointed Semi mabo, me documents no mabo. Say ya, also be one in Jesus Christ. Also for your beer lines in atum. Your beer lines in atum. A do baby on here so be born piama. Paul can some monster so more born piama kaime Paul. Obi on no handkerchief class I dear so also for sinning palm piama. Yes, to say Peter. Miss Mina Mr. Mount. Ujina usu dima unianum. Lines in my beer to a 0551. 931 0551 931 0548 931 studio lines tuning in amabia tum also betimi aba so here mpa bobi but so many kwa wie o hobby ato o pese ye no bon pai o frɛ ya na mpa bo na gina also betimi aba obi awurem amemfa de odika. Praise God. Odine baby okasa fro the front sign. I just so about your for the tier 40 o. So about no admit me the echo is to be work on am conscious. Your front banner say. We are no more me no bon paye awrade me de kwambo ache edosuko wo Yesu mojam kwambo ache nya nipa ni madom me nyankopɔ ni madom wo Yesu dem. Amen. Also betimi abaso. Praise God. Praise God. When to man you so praise God. Odene baby okasa fro. SOMPA FM. Man ti ho wo radio no so. Also so when to man you so mama for praise God. Praise God. Ma oneso kakra na ojina so. Ebo kwa hwefo na tifo tio. Fansa to ye fro no so na me no bompae. Erade me de wa fran ye fro she Kristo mojem. O se Misraim ho no Israel for no ansa na Misraim awoje for no kra beba Israel for man ho no na erade de ka ma wa fa ho afa wo ba obe wo fa ho afa wo ba amen ho ma asem da ye boni bia ne niam hu bia me de Yesu din twam firi ye fro no so wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa firi o.
Christian. I have for net you for you. And so now Men no bonfire. Radama was somehow kind of Genesis chapter 2 verse 8 in the Mrema wafuna in the bushia. Rado no shisha wade obone fone shishi bia etia wa warrior me di Yesu di twam Raden kasama wa warrior. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Odene baby akasa free. Weja. I have phone it for you. Your Frau Banner. Your Frau Banner saying. Your Frau Banner saying. May no bonfire. May come Psalm 37 verse 5. May the Abigail shall radin sa. May bonfire sa radima Abigail akwantu munshira. Onkonya ni peni ma dom ne Yakobon ni ma dom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free ma oneso kakra. The watch on the free. What's your man? I have fought you. Metio kasa. The watch on the free of what's your man? Ana metio oboase metio kasa. Mentio ho kasa. That the watch you be promising so by mama dear plan I do or man friend now. Sa ena me general direction ebekọ so eye eda ye kana say efie da 1st August enti team yi pa na ochra eye Friday me declaration of fidie so na dance beba wate me no bompai promise and full bia me di Yesu di twam wo Yesu dem me di Yesu di twam fro so wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa fro Mukasa free kumase. Jantere di ma ponti I have for native for you. Message metio kasa. Me no bonfire. Raden kasama non kasama wa ware sem no shabre. Obone fo no hihye bia de me twam fro so. Wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa fro papa. Me de Isaac because free ko. Kwa Isaac I have for native for you. Ato me whole family ni home park. Isaac me no bonfire. Yesu man tampiam no de saya yarowa. Be suma Awurade ayare se tumi se emra wo nchen wo kwawu ho. Me pai ayare sama wo Yesu dem. Amen. Onya fanso no bi CCTV ni so afa. So no bi CCTV no so na nchem be bosom pai no wanom. Awurade be saw yare. Praise God. Praise God. Oh waso na ma woneso kakra odi ni baby okasa free. John, I have phone it here for you. No, I must be a frog crown say where you're born from the woman. Me no bonfire. A rather me sumawa sem coco Joseph. Me bonfire sane no free chronomo. Me sane no free born from the shishimo. Me bonfire say rather and sang camp of free. Wo yes to them. And I'm a bonfire man. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hello, Jenny baby okasa free. Esramo moi yentime mfamu nyama fancha na ya yentime nka. Praise God. Hello, Jenny baby okasa free. Ma oneso kakra of okasa free. Sorry, Praso, Chief Praso. I have phone it you for you. Hello, Kasana meet you. Me no bonfire. Me no bonfire. I rather me bonfire mawakwa. Or see you obey biara. Enye yi odene nim de ni nyansa aye eno na no Peter kan ye no aso Peter say
yesu wasɛm ntima sɛ agu asɛw no biom mebɔ mpae sɛ awurade mɔboro ho ntɔwɔ so na ntɔwɔ adwuma so ɔnsa na adwuma nyɛ yie wɔ yesu dɛm amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ode ne baabi ɔkasa firi papa. Mɛtɔ mekasa firi brɔkwa yɛfɛm Kofi Edu ahwɛfoɔ no atiefo tio. SOMPA FM. Mefie no wie nya stroke yale mensɛne fa me dwu kɔsa de me drink mehyia yesu sɛ wɔsam yare mene wobɔ mpaeɛ ɛyɛ afa nsuo no bɛsɔ si tv no so ɛnkyɛ me bɛbɔ so mpaeɛ mate awurade ayaresa yɛ ɔma aduane awurade wotie me da afa stroke ho ɛyɛ adanse no yɛ pii awurade wakoa ma wayaresa tumi no ntɔ ne so ma mogya ne ne ntini no ani afro sane ma ɔnante ma ne nsa no ahoɔden sɛ mbrem wo ntɔ na sɛ kɔyɛ adwuma wɔ yesu dem amen. Praise God. Hallelujah. Odene baabi ɔkasa firi papa Mpacho mekasa fi Kaswa ahwɛfoɔ de tiefo tie wo Mpacho promise and film na amafo probi promise me na oyewe on atra wo so akyɛ Mpacho enti ɛyɛ tie saa general direction amede ɛma Friday no ɛyɛ 1st August no fa ho gyim na ɛwurade bɛgye wo afirim na me ne ɔbɔ mpae ɛwurade wakɔ wɔ Kaswa ɛwurade promise and fail me bɔ mpae yɛ de Yesu din twam firi w'abrabɔ so ɛwurade ebi to nipa yɛ frɛ ne sɛ Joseph ɛwɔ prison according to Genesis chapter 40 na ebemu chapter 41 sɛ nipa no sɛ makae me fonso mama kae Hebrew ni akoa bi saa de ne mfiri wo so wɔ Yesu dem amen. Praise God. Me fani pempe mi no pe me de ofra dwuma no besi apapa odi ne ba bi okasa frɛ o kasa na yeti papa Mpacho me tia for me pe ton bon pai man odi ne ba bi okasa frɛ o Mpacho me de bi a you pe ti me pe ti me dae yo kare me no bon pai Awurade wakwa ye boa me bon pai sɛ wayaresa tumi ne ento no so ya boa je wayaresa tumi bi a ye yare nkyekye yare tumi di Yesu di twam firi so amen o Yesu demo e fra yaresa man amen. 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 For the last color na sambre moa me for the last one moa mentime fa mo nyina me de 1 hour esi ho me fra fidie so a ofra me a menya kwan ene wa bompae. Praise God. Praise God. Mente won kai yenti ma memfa ofofo. Hello. Wajira so a change ba me odene ba bi okasa fro kasa na metio. Hello, Kasana Mitio, Tommy. Yes, I friend Adwa. Adwa Kasa friend. The Kasa free the chamso. The chamso, I have phone it you for you. Hello, Kasa. The Kasa free the chamso. And a Kasana Mitio. The friend Adwa. Kasa. The Kasa free the Adwa Tiana Hunting, my menu so. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free o. The Christian Accra. Accra oba Christian ahwefo na tiefo tio. I told the same Mrs. Today Bonnie oba na mama ye Mrs. na me fro no abompaye ama. Me no bompaye. Oh, me bompaye se da ye boni bia wo soso a ekasa na okra no sunsum edi awerɛhoɔ metwam firi wo sunsum no kra so amen ade bɔne pɛsɛ to yɛsan ade no sɛ ɛnkɔ baabi ɛfiri baeɛ ɛnyɛ adwuma wɔ Yesu dem amen amen ɛnyɛ adwuma ɔbadwo a ɛnyɛ adwuma wɔ Yesu dem amen bɛsra momente memfa ɔfrɛfo bia mo a mɔfrɛ na montimi nyina so ne nyinaa meyi mo frɛ so nyinaa memfrɛ fidie so mede 1 hour ɛsi hɔ ɛyɛ 10 to 11 mon frɛmanya ta na me ne mo abompae sabre de pagya wonsuo na documents bia me no bompae
Erade insio ya pejai erade wayare sa tumi emowuram. Amen. Insio biara enani Yesu moja. Amen. Enani insanchirani insio. Amen. Ye ombadi beye biara adansi amara. Amen. Me frenya me favor ne nyame adansi good documents biaso. Say your passport, say your CV, say your photo bia nyame tumi ntoso wo Yesu demo. Amen. Amen. Ohwe TV na enima lines mako 3 egu omumu bebre mu wo line na chimanti mi amamanya boapaye obo won so na wuti obi so ho na yente wonka sabredi ye sore a ofra ye benya time atio if say the mre na ye adwuma ha line na di kan say WhatsApp obetimi aye dan obetimi the voice note and say WhatsApp message aba ofre na wanya 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 90 80 30 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 last number 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 na me string me the 1 hour so offer me on sabe coming the same time 9 to 10 ochina ekosi fiada ye behia ni pampempempem na efrem obu o so waye bibibia enye yi obu o se na dwuma okwa onto ye wura boso meto so nwotwe ye wo enkyere bi amofra na adankyene de ye boba no bi obi ampe bi uni bi akoto bi na Yesu kan Matthew chapter 5 verse 30 o se ye ni asase so nkyene na se ye daw no yira on fanya hwe obu okobia ye bibia gu onwumam ne nuama ye Friday ye 1st August na mesre rade modo ne tumi agu so na be hu adanse akese be sai obonefo no nwuma obu hoda ye basabo ye bibia da se yade e be sai nyame hira manyi wa fidie no mfiri eye TV sompa ye free asofo edi echi omoso de nyame asema ano o hye ne mpa bo bro nyame hira ye be sai hye o chat same time. Bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Benem so what them so say hallelujah. We must CEDAR for cry. Aya makwa odifo sidani obrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afiri Misraim.